Yamwatibim Samuel Kwabado, Badwam TV, Badwam Jumedi, so Yada Apostle Dr. Nite Kutegwase, Nimkranshansem, the Adu Sony, Badwam Cassia, Neobeti, Womubi, any Akron for Akosani to a passenger for so make us say a moo and nine, one more predi, more dane, yet one more choir, Sabiano Sembi, and Opay Yadi Bros, Adom TV, Badwam Cassia, or share live or Facebook /Adom TV, Extra Go TV, A119, DSTV, 280. YouTuber search Adom TV tube na kwa adomonline.com nsemi eni nsembebere yi ewo ho medi afia amankwa tamaklo afia ni de mientie se den nsemi chemu ankasa etie akwamukafo akoto ahya passenger for so amenne dodo no apra ama womo wo Winneba Trauma and Specialist Hospital na make say akronfo no mu ba konso ya kire no sa wudisemi koso gomua buduata Kasoa Winneba kwantempon so enne ahomache donko economy enubremu honomo no osisi se akwamukafo bi a wonom fulanifuo ekosi budu atakwantempon no ya akwantufo anu wonam sa akwan no so de wohwi a won ho ne amanyina na wogusu a wodi sa nipa bonefo sem no wo akwantufo nan etuo Efri kotonima ebesi aya humomo obosome ewa afimpinu eni dununum yimu no gomwa ismensini won finfini mantemu ho no mode akwantufo dodo no a na akwamukafo ewia wo no mo niama asan abobɔ dodo no atu polisifo echiremu se akwamukafo yi ehya ase atututu ebo Toyota Haze ehyen ya na akwantufo egumu na enam so ma hyenkani anu wotwi hyen no eginai na se atututu no enam so ma nipa nan etu ni bi kan wo no ma wo prepraye amanebo no echiremu se esan se de sesei wasisi police checkpoints ewo saa kwan ne suonti kane nanka wonom ebokoro no ewo Porting Junction and wo free honom ekọ Chireko Junction asese wodun wani akire Buduata Junction wonom wetu ekeka wonom no FBU a ewo Mfimfini Mantemu Police Command ene SWAT team a wonom ewo Kasoa Divisional Police eye ne ntem kọ honom a okoyi wonom ekọ ayaresabia police fo chire mu se wonom oprepraye no wode wonom ekọ Winneba Trauma and Specialist Hospital ena ehyen na akwamukafo tutu etu ebo mu no nso watu eri akwakosi Dominance District Police Command na homachi no mienu abapa hu si medua sabere mu hono mu abra policefo eyi ehyan no akwakosi Dominance District Police Command hono mu no wohunu enipa mienu ewo jenedwom empotamu hono mu a bra wo yes wo be kire wo mu baako edwane ye nanso baako akwakodi wo no mu nsam ane senti wo toto nano Ohine ya wo senchim wa hafumantamu ye nanabafo beni wodi adesre to aban no animosre won mo pa senche forest reserve no aban no emehwe no wonye ne yie na eya agensemu kra de ohawon so bradishia ewo ho forest sebe eno na man home de enye ne de ye nyina eno a na eje se forest asen metu ho na mo bebre ye bre the forest ne nyina akoyi kuku o ma akuafo no yemfa nua emfam se tembia nsu betima ayre ato ha ana home no aye home de yenye no nua no betima ayre age amaye ama se ye bre e wo ha pa enti o mehwe maye na nua na yemrante no wo ha no so no omunya adwuma nyere enye ene ye kan yemrante ya na ye no mokoba so munya adwuma ya ye ho atoye emrante so ho atoye enti se forest na itima se ya enua nim de oba mo de mai na mmema no egum ni edua nua no bi se ebenya kakra omusu be dai ebedie Benjamin Asapiro Donko City South Mensini Krachi na kasa yemu ene wadi tu ja se akwansidi amanfo de ababetu da nyina no na ni aso pa na wahye wono mo bose ansana mfia wode ye Mensini Krachi ewukrum hono mo bebe wiye no na sa hawo ni nyina no wesiesie krobia mu nipa bihia na matie de krumpese Executive District ye ma wo mo aha eyukura etoso mienu ya ye hwidiem ani aye sienchem de ene de no eye de so asa so ni ye ekro no yekura ekro dada ye behwe se behu de kro no pe ampa kro so akire hu de kro no pe nyina mene mempanyimfo ye behia na de ohene ka kire no yetu hu anamom ni aye amakro no na de enmonyam abrasinchem Omahine ya wo Senyabreku traditional area ye nanyi kweku apambo edeto nananmo nka ye nyina nim
Wasrepa woman kabomu ni odono ntiase anya adwuma no na betumi aboa ma won kro no etumpon. What's the last way that comes to work nkoko na mponchi na bibiara anta oche ya namu wako wana wako what's one gene to move one gene make a powerful what's one punching as well or take time for go what will be na iwu hardship nanjama oto ya was saying broken mom no did that so yemi mom did that ya bere osibio ya bere yezi ya afi so ye bezi na mo bosayefo man she de ye bezi ekwa biara ya badam du ye bezi na pe asaba beka kire na yi omanu ni de ye bezi sika ya bo hweli bibiara ode ye yezi akumesi pitepite ye bezi akumesi ni pitepite Nenyi omanu eye planning committee chairman awoda afimpinu eni edununum senya breku akamasi afahye no ano wone amane boni atwetwe nkomo ekire nhyehyeye a wode egu akwemu a wode ba bedi sa afahye the sixth na palace e was senya breku na ha ye woni nyina ye send a this year akamasi 2025 ye bedi ma ayefe dia ye kan nyina ne se afahye no enye obakofo dia eyomani nyina dia Omo ewo amanane nyina de ayaka ne se afi we de omo nyina obi ambra fie ohun eya na ebinim sori a omo se oh afi ne yendi yesramo if kra nipa ba ko krampo edu na woda odi ne birthday how much more omamu beke se afi aso a ondi afi no se wo fi se baby edu no undi bia enye by force enye hye enye ntokwa enye wurewuna enye meti makam na mbom eye kuruye afahye na eye senya akomase no so eye afahye bia edanso ewo the whole central region Benya no so na Adom TV Badwam kase no yemfansi he da semre ne adaje a wode maye wadaro matwen yen ne yemfa de wobonkrata no ene Adom online stories no nto so medi afia amankwa tamaklo